Mama w'akwaaba aha yɛ GCN page so me din de Adwoa Sekyi ɛnɛ ne da edi kan a wode rehwɛ me a mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel wo wie a na wode wo nsa amia bell no so wobɛnya notification ɛne saa ne news ɛde bɛto nua wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha. Shaibu Ibrahim yɛ president de ma Tamale Technical University a wɔatwa no tiawa frɛ no TESCON. Na Shaibu has been arrested over comment bi a ɔmeki de faa Tamale Regional Minister no ho a ɛde nsɛm bebree abrɛ aberante yi. Na nsɛm no ɛmu nkyeremu ni. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de 2 days si hɔ sɛ ɔrekɔ wɔ Tamale akɔ akɔhwɛ hɔnom akɔhwehwɛ nneɛma, the way nneɛma si kɔ so anaasɛ ahiade na abisadeɛ a wɔde bɛto n'anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛtumi ayɛ de ama wɔn. Na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo edu airport no, ɛna ɛyɛ Honourable Mahama Alhassan a ɔyɛ Regional Minister ekɔhyia His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛwɔ airport. Na adɔfo, ne dress na ɔde ɛkɔɛ no na ɛnsɛ ɛmfata sɛ minister, a whole president aba ɛba abɛsra mu a ɔde saa dressing no ɛbɛkɔ akɔhwɛ no. Na ɛno ɛna dressing a ɛyɛ Honourable Alhassan ɛde ekɔhyia His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no ɛbɛtɔɔ social media. Na ɛno ɛna aberanteɛ a wɔfrɛ no Shaibu Ibrahim a ɔyɛ president de ma TESCON ɛkɔma comment wɔ ase sɛ, aba minister, oho, ade ade yɛ o, dress ne deɛ ɛnyɛ koraa, asɛ obi a ɔrekɔ afum ee ade wɔandware anaa. Hey, kyerɛ sɛ social media no, comment na amanfo de bi ma no, wonni sɛ yɛ frustration na wɔde ma o, sɛ yɛ bitter na wɔde ma comment no, wontumi ɛnkyerɛ. Ɛne aberante yi ɛkeka bi kyerɛ minister a ɔkyerɛ sɛ ne dressing no asɛ wɔandware, asɛ obi a ɔkɔ afum bi, ɔnhyɛ dɛ nhu dressing n'ani so papa. Na anka president abɛsra mu de, anka ɛsɛ dressing a wode kɔ no ɛyɛ dressing bi a ɛyɛ official, kyerɛ sɛ wohyɛ w'ataade bi a wotumi sɛ woyɛ minister a wokɔhyia president. Na minister yi, ɛyɛ Honourable Alhassan Mahama anaasɛ Mahama Alhassan, ne dressing na ɔde kɔhyia Nana Addo ne de ɛnsɛ mfata koraa. Ɛnam so a ɛyɛ Shaibu ɛkɔma comment a wakɔhyia n'akwanhyia no. Yɛntie nsɛm a wɔde ɛto dwa anaasɛ nsɛm a ɛkɔɔ so. Prince, ɛte sɛn? Nyame de akyɛ. Na aberanteɛ a ɔyɛ ɔyɛ TESCON president a yɛsi yɛkye ne nnora, REGSEC panin ma a yɛkye no sɛ president kɔɔ Tamale na regional minister ekɔhyia no, aberanteɛ no nso ɔhwɛ regional minister no slippers ɛhyɛ no ɛne T-shirt ne ataade ɛhyɛ no a wɔanyare ɛna ɔkɔhyia minister. Ɛno nti yɛakye no. Saa na asɛm no teɛ. Pɛ sɛ na ɔtweetwe mu ɛna Ghana man panyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛbɛpie mu ɛwɔ ɔman tifi do mante mu, na ɛyɛ sɛ 2-day working visit ɛna neɛ ɔbaeɛ ɛwɔ ɔman tifi do mante mu ase yi. Na wei ɛna Northern Regional Minister Owura Sani Mahama Alhassan ɛkɔhyia no ɛwɔ sɛ Tamale Airport. Na ne ɛkɔdu Tamale Airport hɔnom no, na menua, dressing a Northern Regional Minister ɛde kɔhyia Nana Dankwa Akufo Addo ɛne n'apamfoɔ ɛwɔ airport no deɛ, na sɛ ɛntwa yie. Sɛbi sɛbi, na Lacoste bi a ɔhyɛɛ no, sɛbi sɛ okutu anwea koraa na nyɛ saa Lacoste no ɛna ɔbɛhyɛ saa nso. Ɛna kyale bi a minister ɛgyeeɛ ɛne no jeans ne atete yɛfrɛ no John Green no ɛna deɛ minister ɛhyɛɛ. Wei ɛna radio station bi a ɛno ɛwɔ Tamale ase, Radio Tamale, ɛtwa saa picture no ɛde kɔtoo Facebook. Nti TESCON president ɛma Tamale Technical University, aberanteɛ a ne din ɛde Saibu Ibrahim Afa Yaba, saa aberanteɛ yi nso ɛsan yɛ polling station executive ɛma NPP ɔsom kokoko amanyɔkuo no ɛwɔ Tamale South, na aberanteɛ ɛkɔ comment ɛwɔ picture no, ɛwɔ picture no a kyerɛ sɛ Radio Tamalefoɔ ɛpost yɛ no, ɛna ɔkaa sɛ wohwɛ dressing yi a minister ɛdress paa deɛ a, ɛnyɛ na ɔnwa sɛ minister sɛbi asɛ wangyare ansa na ɔkɔkɔhyia. Ɛnyɛ asɛm so ne yɛnka. Abɔfra wɔbɔ nwa no ɔmo akyekyedeɛ, ɔsoafoɔ panyin a ɔwɔ Tamale na ɔreka ne ho asɛm a wode wobɛtumi aka sɛ, oh, minister wofi sɛ ɔyɛ improper dressing, but to go to the extent sɛ ɔpanin te sɛ ɔno na ɔbɛhyia ama mpanin wɔanware deɛ, Prince, wonyini sɛ aberanteɛ no ɔkɔ akyiri dodo. Sɛ akɔyɛ sɛ freedom of speech no, amanfo bi nhyɛ da nte aseɛ, nti sɛbe akwanya bi a ɔmo nya no na sɛ biribiara kɛkɛ na ɔmo ɛɛka sɛ ebi a ɛnyɛ ebi a constitutional. Mepakyɛ, ɔde ɔka ɔcomment wɔ Facebook anaa? Sɛbe minister no ɛyɛ obi papa, ɛsɛ obi a ɛsɛ obi a sɛbe n'ani esi akyɛw, nti nka biribi wɔ hɔ no wobɛka koraa na ɛnyɛ ebi a saa bigger platform no ɛna ebi a wobɛka biribi sɛ sɛbe wɔndware. Obi wɔ hɔ no koraa na adwareɛ koraa no, wobɛdware, nanso no dressing no ɛne adwareɛ no ɛmfa saa nso na ɔndware. Obi so wɔ hɔ no ɔndware nso no dressing no nso ɛkɔ yie. Eti na mmemmom deɛ, nea aberanteɛ no kan deɛ, ɔma no boo so do na minister no dressing no sɛbi na ɛnhyɛ da nkɔ yie, but na ɛnyɛ to that extent. Eti mibusa sɛ, hello, Prince. Minia. Ɛyɛ Rainbow Red, ɛyɛ Radio Tamale ɔmo Facebook anaa ɔmo wall ɛna ɔno kɔ comment anaa? Saa pɛpɛ. Ana minister no ni no nti na o take ni on na ɔmo kyee no, ɔmo de ne kɔ he? Nti aberanteɛ yi kɔ school, na sɛ SRC president no ehyia political party leaders, TESCON ɛne TEIN mpanyinfoɔ, te sɛ NDC ne NPP mpanyinfoɔ mu wɔ school hɔ. Nti ɔmo wɔ SRC secretariat hɔnom a ɔmo yɛ meeting, ɛna yɛ V8 bi ɛbɛ park yɛ, na V8 no bɛ park yɛ no, ɛna ɔmo nso ɔmo rehwɛ aberanteɛ bi. Na ɔmo baeɛ no, ɛnyɛ adeɛ a CID foɔ no dade sɛ n'anim dada no, ɔmo anhyɛ uniform, nti ɔmo sɛ ɔmo rehwɛ aberanteɛ si n'akyi, ɛna deɛ ɔmo ɛfrɛ no, aberanteɛ no baeɛ, ɛna deɛ ɔmo pia no ɛhyɛ kaa no mu a ɔmo de no kɔ pie mu wɔ Northern Regional Police Command. Na kɔɔdu ɔmo de bɔ aberanteɛ no sɛ yɛsɛ ɔcomment, ɔyɛ saa comment no wie no, ababaawa bi nso ɛreply no sɛ sɛbi nea ɔkaeɛ no, ɔka kyerɛ minister no nyansa ɛnim, ɛna TESCON president no ɛkɔ attack saa ababaawa no, sɛ verbal attack o, sɛ social media attack o, sɛ physical attack, ɛno yɛ policefoɔ no ɛntumi ankyerɛ mu saa. Na yɛ sɛ obi responded to ne comment na ɔno mo mbu fu yɛ. Saa pɛpɛ, saa policefoɔ no ka kyerɛ a nipa saa asimasi no a yɛsɛ ɔresponded to aberanteɛ no comment na ɔ ɔne saa nipa no ɛna ɛbɛyɛ report ɛwɔ police station hɔnom. Nanso koyi sɛ ɔmo eyi na ɛnura de yi no na saa nipa no a yɛsi wabɛyɛ report no, ɛnyɛ adeɛ a aberanteɛ no ɛne nsɛntwerɛfoɔ a yɛkɔ pie mu hɔnom no yɛhu saa ababaawa no. Nea police wɔn ka kyerɛ yɛ ane sɛ ɛnyɛ no Facebook comment no nti, nanso ɛyɛ ababaawa no ɔkɔ attack no, sɛ verbal attack o, sɛ physical attack o, sɛ attack biara mpo a, yɛnim the kind of attack a yɛsɛ aberante no. Eti yama ne bail anaa? Yɛsɛ wabɛyɛ complain no. Yama ne bail? Yama ne bail mi. Okay, Prince Mame, mɛda ase pii. Prince Kwame, Rainbow Radio Tamale, ɛne twetwe nkɔmɔ a wɔde to yɛn anim anɔpɛ yi sɛ.